bonya bi akenka wo de wadwen kyerɛ ba berepam ye bɛyɛ ho adwuma ye de ama wo ayoro ho sam ya esi ye ɛwɔ West Hill Mall no aprosifo nhwehwemu ɛna doctor fo mpanifo ka bɔ mu no ɛde ensam ɛne frɛkyire ɛba Openye bin so a wabene ewa memuo ene banbɔ ho nsensɛm ho ɔno ɛna de apobi akɔmɔ ɔmɔ mpeso mutu franka ye ba 2024 abatuo no mu no sɛ ɔmo hwɛ no mo nya nneɔma wei anyway no mo hwɛ no mo break 8 no Ghana fo bebre ɛwɔ nsusuye ɛne adwempɔ mi sɛ covid sika na ɛbaayɛ no onkyɛnni Ghana fo akyɛdi na marasɛ badwafo no atu anamon bi a awia yi yɛde mu nkyerɛmu ɛbrɛw Ensanfo from one so our four our more among from a Sutifi South Messi was some na make almost say Abayan share and your Makuma so dear and farm mama over your mama at their free school no moon. We are simply can no more so unya kuko funa unya server and so unya akuko funu will be pe will be kurabi and so one pe will be our pebino or pebin so unya. The Etienne said would want them a 1 year quanta ya no was anti bequai. Was sentimental has said no, no Kurenya Mianimini. I will also be a free hobano, and was a pa. Say a Bible Modia at the National Rental Assistance Scheme, no, a betin Tim Honoma, open your bidding and what to Maka say, Enina. Say, no, Obia, Renimu, Ebusa say, and Yenia Bema Christian are true to some. A branch a Hatayaspo, and we see a kind of take a broach memo. Ebisa Yahuno, Ebisa Yahuno, Ebisa Yahuno, Ebisa Yahuno. Na wiai ye bekota kisisi into the tawaso di omubia ya de brown. And now some ye bisa and say second hand appliances are buying a Nigerian sword and sa ebeto sono o François. Bosumu ye womu eye adofo da enti basa no ana obia epe obi wo hono na ni abre wa top fried rice and so ba na ntwe ma no oba bi nso wo hwe be ma no a so be ma no nso muwa no na ye ne Ghana fo bia di nkomo ama ye no ma twetwe nkomo bebere na nsɛm ɔmo de ama ne de samanfo ho akodi mu pa o awia yi ensam no pii ka ho ana yɛsi nkonwa no yɛde ɛbrɛ wɔ yɛ ka wo sɛ tano so patrapa new site wa be heba clinic ho no wɔ wɔse ka wakoma to yɛmfa yare ne brɛ no wɔntu ase wi ɔso senior high school na ɛfrɛfrɛ we no ɛyɛ ama mata nsa no adwuma wɔyɛ adwuma no sempo akoda no fa no kɔ general art business ne yɛkeka ho nyina no wɔte ne tɛ na FIDO fido l'agent prêt follow instructions pe better wa pie wa Google Play Store no na wa download one app no a wo kro no apparativo Italy abrochima mu pe hwada se de nyina no Italian Serie A no ejajirama hode wom mara fisa miso ni 5G no say my god my goodness na ma wo fisa wonim say ya Bolivia Enterprise ba yi ana hode no nyina no yensa ka kire say enua na ode ba dwa so nyina no ahode wom a wonya bi a ebe ya adwuma no kama e de ma wo awia yi wodi wadwen nkyɛ no nsusu ye ba ye bɛda wase na yama wakɔ aba ampa premtobre na so ya de nsam no eba 93.1 and 98.9 and ya ka bomu nana kwabena kese na afei Ekia boachewa asampa yetia ensam no enie ɛna kakra ni Ghana fo de hye bɛkan na ɔmo ahyɛ no nso ayoro hosɛm ɛne ahodwirisɛm esi ye ɛwɔ West Hill Mall mo amudi yachi ɛwɔ abɛfo tentafidie no so no oba hɔ ho adansidie ne ade nyina so benya bia hwɛ ɔho sade ensam esi etie na ɛbra ɛkɔba asa no na akɔyɛ aprosifo asɛm prosifo so bam na sɛ owuo ba mu sa nso no a na kyerɛ sɛ prosifo no yɛ adwuma no koduru baabi a wogya mu de ma doctors na ɔmo nso apaapa mu hunu sɛ kwabra kɛse ana akua bonto ɛde pa ne ku no na ɛbra aprosifo yɛ adwuma no wi doctors nso ɛpaapa mu no ehunu de ku no na ɔmo kyerɛ sɛ o abrante wonya mfinsia aduasa mienu efa ne sɛ Shadrack alo wɔno wonya mfinsia aduasa mienu na muntie nka ba edi so yɛn ɛbra doctors ne paapa mu hɛ ne minimu no na enema nkorowa bi hɛ ne minimu na ɔmo sɛ ah na ɔte ase ne de hɛ na enema nkorowa hɛ ne minimu enema no ebi yawo ya ade no ya kyekyere ɛna yɛde portable bag tuntum akyekyere bie na atwoku ɛwɔ ne minimu na kyerɛ sɛ aprosifo ne bambɔfo no wɔmani abre papa doctors yɛ adwuma no koduru baabi na ɔmo tɛ sɛ daabi ahaban na wo kakra haban no so bi yɛ ntea na saa haban no a ɛhyɛ ne minimu no na kyerɛ sɛ akoduru baabi a ɔmo ka ne sɛ na ne ho mmea no atua ebiemu nso ɛnam sɛ ne ho mmea no atua ne nti no na ɛmma kwan ɛma nneɛma bi wɔ hɔ no mu a na ɛnsane ɛmfa ɛnkɔ fam akɔyɛ bambɔ mu asɛm akɔyɛ doctors nsɛm ɛne adeɛ na yɛbɛdi nkɔmmɔ bi awia yi ne saa yɛ nti no aprosifo akyerɛ sɛ obi bia ya na wonim de na ne ho bon saa asɛm we mu
na wobetimi aboa wo mu ama sa hwehwe mu nyina atu ase no omo yɛ adwuma no kama eto nsa fere obi a nti ye omo nkwa ne kwasɛ baabi ya oyɛ sa adwuma no asɛm no yɛni nkomo kakra wo mu yɛne Dr. Osei Opoku Sampani papa yi ebere bia yɛ frɛ no pɛ na wagye yɛ so ya wɔne yɛn ɛyɛ adwuma wie yi oba konfa no kye aban ayɛ sabea no a sakoba sɛ bia yɛmpa pai obi yɛmfa se kanka obi ne yɛhwɛ adekodi eku no na papa yi ogyina brane wa ben ya wo hye Doctor Erade asomdwe nka wo na nka yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya yɛ papa Dr. Osei Opoku Sampani na ɔyɛ pathologist ɛwɔ kwamfa no kye aban ayɛ sabea hɔ na nka watimi aboa yɛ wɔ saa kwan no so sɛ nneɛma bi sei no yɛte ne sei no a ya na yɛmfa ne nsɛn Ghana fo bi kura wɔ adwene bi kyerɛ sɛ nipa beretimi fa kwan bi so na ayɛ nneɛma basa bi nti wache wa kɔbra nsabere pam na menkɔ benkum so kakamra sɛ yɛto akaseɛ no so deɛ yɛwura boakye da nkwa ɛyɛ onimdifoɔ a wabi ne yie paa ɛwɔ amamuo ne ban bɔ ho nsɛnsɛm ho na owurɛ asɛm ɛnnɛ ɔde abɛto dwa ne sɛ flag bearer aspirant a mo MPP amanyokuo no mu ai ne de omato mo ho agu montene so e de mo kasebɔ to Ghana de hyeman ma animu se emre no so ayentomo mo na mo nso entimi contest e 2024 elections ni mo no se so mo kwa bonten no mo gu aban MPP ho fia ebebo ti aban no eno sa no so emoa emma omutumi embreki 8 no ye twe ne nsem no bi egu ahoma no so ye ntie sɛ de ɔka no but we like the kind common delegates aiding common me granting interview bi me say kasamuno baby wo hono me chi hono baby no me make a premature statement to say ora alankojo chamantin on to me mba me flag bearer atria sign ye bema all flag bearers the best youngest vice president Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia most innovative, energetic, inspiring, wise and smart vice president of the Fourth Republic ora Kennedy Japan another disco man entrepreneur excellence also man chinkwa na Alan Kojo Chamantin yamani chinkwa also yamani chinkwa Kennedy Japan so yamani chinkwa Babri Japan so yamani chinkwa ubia outstanding flag bearer bia yamani chinkwa na mukasa muno mombo modina monkasa senia ye message ye woni ye breaking the eight na ye fe no enkoyeni Uti ye yewura boakye da nkwa eba mamuo ene ban bɔ ho nsensem a onim de ye kɔ ye nim wɔ nsɛmfo from ne ye kɔ Ghana marase bedwa mu na yakɔ ye nua ba na ya kyiri twie hɔ na ya ɛbɔ yamane ɛde firi Ghana marase bedwa mu sade Ghana fo nyina enim na bra covid ba ye no adɔfo bi ɛyɛ Ghana moa pa ama mampari na do dankwa akufo ado epe kukuo bi sɛ yɛmfa sika no ngum saba ye betimi ɛde ahwɛ abɔ enkwa ene ajapade ho ban ye Ghana fo nyina anim sam dada na sika no sɛbɛyi a yebehunu sɛ sika no nya 1000 nya 2000 nya 3000 ne ade no akoya amanwosam kakra wom NDC fo etere sɛ MPP fo aban omacha adi MPP sɛ da bi ye nkyɛni na ebrepam yebaba monten so abekyerɛkyerɛ mu na ye de ama wo enya ne nte sɛ nyame ya adom abosom yom da ɛtɔ edu enum ɛna marase bedwa no ebesi nkunya ɛwɔ Ghana marase bedwa mu na omakyerɛ nhwehwemu kwampa ya befa so a sɛ sika no yedi sika no yɛ den ama Ghana ni bia timi ate ne ho ase kyerɛ sɛ sa asɛm a yɛ ka no mpo asɛm no afiri ha kɔ ha asɛm no te sei na mmom asɛm no bia ɛnte sei na mmom sei na teɛ na Ghana fo atimi ate ho ase ɛba Ghana marase bedwa mu asɛm de a yɛnua ba na ya kyerɛ twie ɛna esi anan mu ɛwɔ hɔ na nka yɛhwɛ sɛ na ya ɛbɛgye yɛn so na wɔtimi de saa asɛm no mu nkyerɛ mu ɛde ama yɛhwɛ sɛ sɛde nneɛma ebesi akorɔ onya ma yɛ deɛ boakye kɔbra Ebusia ya famonko ahafomantem awofuo a omuwo amanfrom a omudo omma ekọ amatemenka Nyame adom metonka pa Very good. Yes, Rautwa Asutifi South District amanfrom LA Primary School home for ni kakra kire Beda se pa awofuo na fe atetrefo nkabuku a wonum ewo amanfrom DAPC School eno ewo Asutifi anafo bentinimu ana de adesede eto nsenkrofo edimu a yenso yetu anamon ekopie mu ewo ho na yekodis ko de ehu ye bi eye tede yesi atwamfo nyina omanfo a wonum ehwe sompa ewo Facebook so no womu eni krocheri asebe won lesantemu esemu a wonum ehwe no yehu school dan no ewu madampo be te entia
no kame akwese adani ugu apakan a ne sa enu ti ye bisa mpanyimfo se ba ne sei ani yesi school dan foforo na nso no enkoda da so a ewo edanda danim ne no ana awofo na afei wonu ma ya techirefo bi se awofo no kra bokoko se ansha anya de so ma wo ma aba school kopim se mpanyimfo be yin koda ni nyina afri danda danim na wode wonu akọ edan foforo ne san so wuchire mu a se enye nyame ne fa fi a anka enra dua mpu no enka dan fa bi ku ye na nka nkoda no eya de se wonu wo school mu a enka ku o so anka beti asanfo fro ho na edan mo no wo wuchire mu se head mistress o ye school so no ne nsa kan safoa amoye se nko bi na nka nkora na koda mo no na so DC ya wo astifia na appointment mu onmunya for Robert mo mensa ejire mu se edan no munya commission ejino anya de sam koda ndo tunya kuma ko sua dia mana yi amu wa hye head mistress and sampa tafoa na abedi de nsem mra ko pem se obe wa commission dan no ansana enkoda na bubu akosa state unit class global ta common room so eka hu no emu na no ade bi sa se ba ne sei this yi amanebo a awofo ne to ye ni mu ne se oba o be commission edan no na o ba so be commission no o to nsafre kro ma ne so bomra no commission dan no enya de se won ba ye ejomu nsu ta do wo bufu ana o de twu won maso a yes state unit classroom block amuno ewo ho nso no edan dada no na nkoda no eda so atimu ya body si imprumu sa na so enya de se yense ka no yentie ensema hoduo bi a ahwefo ani akyerefo a won ma ewo amount from DA basic school ede to Sompa ensentrofo ani amount from the school den dada na enkwala no kum ato ka chepesi ana eyi enkwala na ko school den fofo a District Assembly na bisi omusi no omunya ntimi mie ma ye na ye hweden na epesi ebu na ye man den no mu mo enkwala na ansa na ye mo ye man enkwala na kum a person kwala no trim asana DC ni nyamra no obebia ma ye na so DC ye den kraba se yin kwala no se free sa dan ni mu enko ba bia dan no ebu no eno ana dua so so ya piti kakre ama efa ba ako awai egu ho tie man kwala no komu so a na atoyenje bi si asa amre na mpanifo no beba so mo ba ye so ye mpene man kwala no nse nkum bi nte ba se DC so man kwala no kodan hufu no a man kwala no nyina ye den atena fia ye nimu DC de opa akire ye nimu de oje fi ho Paul ya nkrofo ebesi my kwala man from mind ya na so DC se oba support na ana nanam nen penifon frɛ boys in front na bobo na mane ana ka this is say a man from dinner that atom that na begu am from hwe na wan nyade wan sia ama bata bia ya dey am wa kan na onya ate ase me fi say no hu ya o che this ni anu hu aso twi na opese dey wali twi ye ama ne frɛ madam no head school no o no office ama ne kan sample to che madam no die ntro no ama bia school na ye yetimi ma kwama de kwada no kwatina dem fa madam ne kan na ha ye pa ye nso ama bi nsinye no ma ka sin penifo fin kan e ba break 200 million samna we di share no etini konwane nkwada no safo no so de nyakopo ya dom ekuta head teachers no safo no kuta ne de discipline wonpeo ya man kwada na kodam so de opebia no ana demonstration kra ye be ye heda na abubu na yesre no se mofra na ekumu a e de atorenche mebanti no yesre aban na musini wo ye na city south se edan no a yesi foforo no oma ye mofra ne nkom yesa se dada ya ene enso toy ya ebi ebubu no se mofra ne komu a na e de atorenche mpare mebanti yesre ye DC se damuno no wasi no yesre ni pi se manim ya no oma emofra ne nkom na bibia entumi enye kama Opambo Timeka. I'm a tongue kapa. Very good. Mr. Mami Misao, and I'm a friend who school. Hello. Opambo Timeka. Aha. Me pesa o maya tiase, and I'm a friend who school. And then I'm a friend who school now. The eye say at 2 any brepa. This answer about an chest and then from a fire, a free and an answer. I know them far. Now, Yamia Mo and say, a shooting them from Mania, but a word you bread. And the baby on an abu Fabia in the school. And this open sharp was a chance in a good school dance on a part. And after that, so Nifa be a brogu, and reaching Kurana lay what much in the asset. And the extra one much or what, and Luciwa. This is Oko commission or mama and you know. As a camera quest, I ask or they ma bad time.
na yɛn nkyɛnkyerɛfoɔ de ebisa sɛ ade bi a sɛ ɛkɔba sɛ dc kɔ commission dan na wato nsa ɛde afrɛ mpanyinfoɔ no sɛ awofoɔ no ama a edi ɛho afufuo no yɛde twe nkɔdaa no ase kɔpem sɛ biribi bɛsi ansa na watumi akɔ commission anaa ɛnɛ yɛabɔ ne firi mu aboaboaboa ebu bi wɔ hɔ ɛkɔ ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔfa ebi nso wɔ hɔ a mabɔ a ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛno nso ɛrekɔ migu so sisɛ fan yi mu wɔnti no migu so a ɛpɛ ne sɛ bɛbisa ne sɛ deɛ awofoɔ ne nka nie na yɛtie ɔno nso ne fam deɛ nti ɛnɛ nkura ne kɔ sukuu deɛ nanso abaatan ne kyerɛ sɛ na wɔtwi kɔ na wie yɛ na sɛ yɛn commission sukuu dan no ma nkɔdaa no nkɔtena dan mu no kuti a ɔmo ba no kɔ sukuu no ɔmo yo ajema pambo meda wase yense ntwere ni mapa a ono ode nani edi asem na chi se na waka no nso foni edi a kire sa wonya headmistress na ono ne ntwetwe nkomo na to yenkra ofie ha yansan ko ye chi na yenkwafa ye nuaba na ya akire twe wo Ghana marase badwa mu se de medi ka bo asem no so ede ma wo no marase badwafo no atu anamon be sanya me ya adom aboso de to so edunum ane obesi nkonya hwekwan pa obefa so a covid nsensem no ani sika no mu nsansam na awia betimi abom na obi atimi atene ho ase nana awurade asom dwen ka wo onka so mini abema nana na apom te sen obade adom ne ho ya no nana bo ye nkomo yi mini amamenda wasini akwanya wodi amami awia yi nana wo bepie mu oman mu mrahye bedwafi a eyade a leadership of parliament which minority majority omani sentrofo asinkonwa na ebra majority leader ya wono na yemrahye bedwani de ma de hye wo soame abato pesua so asante mantem otumfo Sompa hene onunyamfo seche mensa bonsu be odira sie so na oni sentrofo edi nkomo no ana odi tre se sa meeting we ya wo mabai enyema bebre na da wo manim na de kase ene eda pon so yemrahye bedwani gumu ewo mo ho aboa mu ani se wo mo twen se omampani na adodanko akufu ado bebu tutu na kacha bepe omomai mrahye bedwafie ni wa bebu akonta the true state of Ghana edi atro oman Ghana na yahwe nimfie nsia wadi edi anu ayede ama oman Ghana empo nimfie mienu a aka no edi an nesi nani so a odema oman no the friend state of the nation address no eninti ayi so February buso mi nko na wie ye de ni sa adwumade kase no o ma tumi e de ahyehye so eno achi osan de to just CI 2024 ya de beto aba no egusu e wo mo nchen o mu hwemu na esan se dom kuma na o masese o new leadership ninti no o mu twen se leadership aya pa o mfufure o mu benya daade atena se na CI ene abato commission de abra o no wo manya daade ahwem na se sefata ene o makukuru ni one time de abeto mrahye bedwam adi hu dwuma na tese 2024 aba no de nyamra a ye begina so de ato sa aba no na minia eno achi no wa hyese esan se enche na ye nuanom NDC for ekọ primaries akoto womaba enu nti no ayiri so a de epu entu omufia 31st March na enyama se omu breaki na omu enya kwan ma NDC for ekọ mu primaries no na minia ebra na no si ye no eno no nyamfo ato forcing awoye minority leader ono so ede to aso se enei wo share majority leader bo se ne ya wono wa be ye leader yi ekwan bi a wo be fa so na wo mo beboa ama Ghana mpuntuo akoso enkanka parliament no one edom kuma no omo de o machita beta na chipa na mom no wo ka mo mate yase CI na omo de abetum na hye bedwam no enema bi wo ha wo mo edom kuma no omo bonyo so enu nti no sese wo mo be hye da sinkonya e wo CI ne ho adoso mu ansa na wo mo hwe ni sese fata ene wo mo de aba enema bi na wo mo so wo mo mpe no ene ntempe ya abato commission nya na adwu so wo be hye ase na wayiyi afimu na enu achi no ye nyina nim se COVID-19 ebra ba ye sika hodo ene ba oman Ghana mu na ehun kuntabuo no ekamia ye se edom kuma ni se wo mo nti ase enu nti ononyamfo atofo sense eyade a joint committee
Chair Finance Committee and Health Committee no nyame ya adom abosumi ayo wo mini de toso dunum omo be public hearing omo be sim konya na fe omo doso mu COVID-19 sika no dodo ahekura ne nyaaye enema dodo sen ana ye fasi etimi ede toye ane de mpo sika no de aka ane obi a wadi bi ye kwan a emra no ede ne befa so ubisa ya weni mfoni anopa ya wie metumi etade atrel nana ya before say you be through this point no menim utie dom kuma no afamu a omo nyina won susua ne adwen se aban covid sika no wa chedi e wo mu se aban no etere se 15th of this month ene obehye enema ase utie dom kuma na afamu a omo da so gina ba bi omo gina se wei ne sa anamontu aban ne pese otu ne de eye kamofra bi keka na de aban anamontu aban pese otu ne de esa se edom kuma no covid-19 fan no sa omo penchire mu akontabuo no ye bekaye a ebra ononyamfo ye friend say kwakwa di mamanu obebubu nkunta no edom kuma na anyi antum ese ye nokre eno achikra finance minister be kekan se sika no ho asem bia nanso omo still so omo do mani geji sika o man ye nyaaye ne niema aban so otoye na ene sika no a omo kase wo mabɔ ho ka no emfa enu ntino womanya kase omo ankasa beye hwehwemu parliament ankasa besi nkonya no omo hwehwemu ba bia sika ne ebibia koye ne de ene aban twini mu apodu san hwehwemu no ebeba so nua bana na ya akiri twie ene yete ne nka de firi Ghana mara se bedwamu no ye koye ne so de medi kan ball West Hill Mall ho asem na owu a apie mu baby ya beduru ni ade ne yepese edi nkoma kakra ewo mse de me kyerɛ asem no kyerɛ wo no ma yenkwa ahoma no so ne doctor Osai Sampene konfa no che aban ayra sabia ana odi ne dwuma ne fa ye hwɛ se bia ye de amu bi ba na ekun akohia se yempa pam ne hwɛ ade kodie pati eku na papa wa bi wo mu yie pa doctor erade asomdwe nka wo onka nyina doctor na apomboko de na ko pa da me ho ye de nyame ase papa doctor wie yepese wo de ekɔ school kakra ya nsam twrofo ade bi wo ho ya na ekire ya adwen kakra kire se enhwemu ya ebeto bia kire se nipa ya wonya mfinsa aduasa mienu sadraki ebra wudua no yi adwuma no wie ye no na enema bi hise ne minimu osusu se eye wi anase enubone kwan ben na ya sa ade no fa so ya etimi eba sa doctor e fa se bi sa etimi ko so bi minimu ai oh ade be show bi minimu de two things that say meet me for so e bi bia show minimu ana se wan kasa voluntary wan kasa betimi amene nenti se ko ba se eye enubone sade bambofo kyerɛ no a ɛno sa no ya ne nyanwade de beba obi adwene mu se ebia memmene enuro bi ɛhɔre kakra na ɛkyerɛ ya adwene kakra o oh eni se kyerɛ adwene sa isi mame ncho won se ya te san nsɛm no bebre obi a otu kwan akɔ abroche ne bi odi se enubone ne bi ahyehyɛ no ho amenemene ana se akogu ne yam ne sa ne ma no bi kura timi de bi tua ne sa introduru ba bi na se hu si akye no a abrochire ombetimi ado akɔ ba bi atwa x-ray ni ahwɛ ana se scan ni ahwɛ wo yefunu se bibi sa wo mu a yetimi ma onuru bi a obetimi sebe akɔ wagya nan na wayi ne nyina pie so atiase data no ne nyina akodi wo yam ana akoduru nsum nti yetimi ma ne pie nti enya de eye ade fufuru a wo bi ase a se nkofo fa bi a obetimi afa edubone de ahye ne ho na akuru abia odu ba bi no pisi ebe kire no ana yehuna ebe ha na adwena na biguna ni mu ase a obetimi amene ana se de bia mesi kire mu se obi nsusu be a bia bibi nti ebetimi e de ahye ne minimum so omene and which of course no nsusu ye possibility anyway wona wo ye nipadua no mu adwuma ye mene no ye corona no saa trotu na e san ho no eye de ade nko a ya etimi de niema hyemu na ebrebe na ade so timi etwoku wo mu a entimi nkofom ensa ne nkofom se de nipa na o mene ade no epese ekɔ no isi se me do kɔ abode mu nyansa pedie no kakra de ne se bebi a ye kasa firi no eni bebi a ye home ye didi fa no ye ebo ho ade se dua batabo ebo ho pa se wo be kas me kasa in fact a separate no ye ade bi I say cap and I say so wo kai
a year a process I do say 30 carburetor no so carburetor now say na ye work I February carburetor na woman you tia so na mu abie uja wo you na mu ato na he sa be penete nti you tia so a so de wo be didi a na wo mini bibia sa I say flap na say carburetor de no emu kata so na awura wo minimu awura ba bia wo be didi a we didi a na ye mini bibi fa no na mo pese wo kasa de a so tia say na sa ade na kata so na mu abie na wotimi akasa afem na the Ekobani say Oisha, it me eba say at the same time wo ye wo pese woman no na satan no kasa ana satan no biasi ana obi abo yem ana obi ayi say ni sade no etimi ma eno susu bie flap na nka o say kata ansa no wam na de no ebia etimi sade no timi kura baby o so ho mefa no eno su timi si e ma wo timi nya nkwanhia wu Doctor Kopim say wo be ye wadwuma wi a wo de report be ba bonten no se me hia wo bi sei na se wa meme na ade na hyere menu a manisuo say doctor me mehu oh depend ade kro na 1 minute no bi obetimi aye no the first said discomfort so 1 minute ade bi na se me find so 1 minute fufuo ana 1 minute aduane na kase hyimu a so 1 twetwon me na ana se 1 show say wo ho kire wa obi anhu nti bi a discomfort bi a wo benya pain bi a wo benya ni bibi ati saa no ebedumi ama ye hunu se 1 minute bibi fun bi ana bibi ti saa nenso se koto yam na woni problem bi a se wo de wade nam so ati ase koto se be ma problem ansa na wankasa no wa bidi ho adanse se ma me na de se nti momwa me na ebi a me nyimfi na me ho kire me doctor me fa ne se me ame no ka se ma mene cocaine ana bi a ma mene wi bi ato me yam se man tutu anamo amma mo nchen mo anyi ama me a ebetimi ateke me san ansa na saade ne betimi agye me kra afiri me nsam ade bi a wo ba mini bia na bekwa kwose wo yefunu mu no se an kusi anchia ne ko da ho se de se ye didi ya dance bo a ebefa se be ebefa oto aba ama wagya wona ama na pie ade bi a bekọ mu bia na efra bibi portal of entry and portal of exit se ko show mu kwa dia kwan bia so no e wo kwan e befa so a e wo se san pie nti se wo mini bibi na se timi ko da ho boko na ampai anye bibia dia se kwan kwa na wo mini ye na anko si twetwe anasa anko tene we bi a be block movement smooth movement dia e kwan bia so betimi asan pie na emom se e ko dru ba bi na se ntimi mpia mu ho na ya na ye free bibia fe discomfort we show signs of what discomfort na che se wa ankasa ko hospital akoyu hu adi na so se bi so wa anyu hu adi na bia se le misi kan ye suspect se wa mena ye be ya ne se be ka che o se ko hospital ana edo ba ko hospital na yakoye scan ana se x-ray na ye hu se sa DBC akose o yema na bia bia tisa na ekwan ye be fa so a ye do be fa so no ma ya ma doctor yinim sa substances ni bi wo hono mu a ensuo canopy na a charge no enti sa brana nipa na anom saa ndubone na gu ne yam no nti sa onum nsuo na ode nsuo kano a eho sunsuaso ne sa na sa nipa na bɔ ne tirimu po se mede no bɔne ekoma bi ntene ne yemfa ho ne komo obede me memfa nsuo nkomi nipa duanum eno so ya na tesen oh se na make us bibi dey free discomfort se nsu komo de na so wonum nsuo na ade nso so aye se bi apai na akoya yin nese se be imperial se paracetamol kra na odi gu yem na ofa inse so be fa 1 and be fa 3 na ko fa 20 gu yem a na say because se chinchina person na isu kom de na wonum nsu a ehun sunsanso ne be bantuwa na bedu ba bi so ho akyerewa wo beka se wo sisi bia wo ankasa wo di ho abro se de bi si bia ne nsi na mede ade no mede beko na be bia be si wo kura me nka nkyiro bi dey different thing se no so kura no se ye hwe wo action sha wo ye ene ade ne fi se wo yefum na ya se wo ti se obi a wonya appendicitis so appendix and huaka. You don't sometimes you don't even need to tell anybody. The doctor no hwe say won sunsan so wonya biase city o think say o ya dia so mesi course was we need pedinti be e dey ko akoy operation. Enti so wonnom bibi say ye say cocaine say ye drew bia obenu bia na say innocence for a purpose so okay so odi achieve bibia na ho chiwa by all means ube da ho adi me ye me say o ko say boa e be boa wo ho. Nemum se wuwu nso a se nyame amfa sa ama na okemu a
ɛso so no adeɛ kora na ɛwɔ no ɛwɔ mu a ɛwɔ hɔ a ɛnkɔ baabi a yɛbɛtumi ehu na kyerɛ sɛ mfa ne sɛ bi a me ne wo ka sɛ ma mene saa nneɛma no bi a ɛyɛ likely sɛ mɛtumi awu mentumi survive wɔ ho ɛbɛtumi ayɛ likely dame nhwɛ ade no yi o dependi baabi ade no bɛkɔ akɔhyɛ sɛ kɔhyɛ wahrawa mu a anaa ɛkɔka wahrawa no deɛ a ɛneɛ within some short time wobɛwu so na mekyerɛ me sɛ baabi yɛdidi fa no ɛne baabi a yɛhome fa no ɛte sɛ Dr. Mbacha wo adeɛ wote dɛ mekyerɛ aha Dr. Wada Roma metie wo pa adeɛ bi yɛfrɛ no ne din no yɛ Latin name kakra ba na mekyerɛ mede carburetor adeɛ kyerɛ wo no sɛ wakɔ fitam ne ɔmo yɛ carburetor ho adwuma a sɛ carburetor mo bie so a ɔde net ya so a na purum na ayi na ɔne so abie ana meboa wo yi na ya na so akata saa bɛbɛpɛ na tie carburetor mo se mu akye mi no nti nipa sɛ yɛsididi no ya krawa ɛne menye hrawa baabi yɛdidi yɛhome fa no ɛne baabi yɛdidi fa no ɛtare ho paa wo pɛ sɛ woyɛ sɛ woyɛ autopsy a wode blade ana scissors no kora fa ho a wanhwɛ bitumi twa baako mu sɛ ɔte ase ɛno nti ɛyɛ ɛtare ho paa te sɛ sɛ meka sɛ dua batafoɔ no ase dua bataboɔ no saa pɛpɛpɛ nti sɛ saa time no sɛ wopɛ sɛ womene biribi sei na wanhwɛ ni a bɛtumi a at the same time bibi yɛ wa wobɛtumi a mene afa baabi a wɔsɛ wohome fa no nsɛ sɛ wobɛmene akɔ baabi a wɔsɛ ɔduane kɔ no sɛ ɔte ase hello wase pa doctor hello doctor mpacho mete wase pa mete wo nkan so nti ɛyɛ chances no yɛ pɛ sɛ wobɛmene akɔhyɛ baabi a wɔhome fa no ne wobɛmene akɔhyɛ baabi a aduane fa no ne nyinaa chances ne nyinaa depend on saa flap no a ada sɛ bɛkata na bɛbie no emu biara bɛtumi amoa mene akɔhyɛ ada sɛ baabi papa anaa baabi bɔne wokae sɛ yɛsua no sɛ wodidi na woka sɛ ɛka sɛ yɛma mo ka sɛ yɛdidi yɛ nkasa ɔmo ka kyerɛ yɛn paa ne yɛnte ase akyekyerɛ ne sɛ wokasa na wodidi a aduane bɛtumi abɔ afa baabi a ɔsɛ ɔhome fa ne fa wokɔhyɛ hɔ a mmeretiɛ mu wotiri anye na quantity na ɛkɔ no dɔɔso a wobɛtumi awu okay doctor within the shortest possible time Wada Roma yɛnwie ne sei obi a wawuo no yɛbɛtumi afɔ so de ade ahyɛ ne mirim sɛ ɛno na aku no abra ɛnyɛ no a ba me ntew ade bi even yɛtumi fɔ so koraa de hyɛ hɔ atie yɛfɔ so koraa de hyɛ hɔ a de yɛfra de bi evidence sisi a me no tie a me no kasa yi yɛkasa yi baabi a me kasa fa no there is a little bit of reaction saa reaction no ɛbɛba no yɛfrɛ me no kasa bia no cells ɛwɔ hɔ no ebi wu ɛna ebi susu nyantim sisi a me no kasa me minim hɔ no ayɛ kɔɔ kakra ti sɛ nto so kasa sɛ ma moti radio so kasa bebedu baabi na ɔmi mu asi common pa doctor ɛyɛ common pa kyerɛ sɛ wo de stress ato wɔn ne mu wuwu a na sɛ yɛde biribi twa fa ɔmi mu a ɛnyɛ science no bia ne hɔ bɛba sɛ ɔmi mu hɔ no bɛyɛ kɔkɔɔ anaa baabi aduane ade ne fa no bɛyɛ kɔkɔɔ anaa sɛ baabi ade we say doctor no ɔyɛ menim sɛ wɔnim n'adwuma na wayɛ n'adwuma and I wouldn't doubt the doctor anyway until otherwise proven no I won't doubt him because me say wonim dia woye nti dia woye no obehunu e no say doctor bi obey autopsy bia na dia wona dream ne say adwuma amayi ye wo chance say onipa no betimi asan dia komo bi fufuro ama na hwa ama me nti we pathologist na so we doctor yes wa fa ho say oh de me yet my me na me your friends afa ne omega no you can't do that we na se nipa kore nti ase obetimi afa ho because body ne dia one tia se obetimi dia brɛ kodu mensa obetimi dia brɛ koku men no obetimi dia brɛ yadan so obetimi dia ma obi ase hwɛ obi atutu anu ma ho abɛkyerɛ me na no mo tutu hu o se anu ma be mintimi mo ni din ba me so na mo ni ma no ma ho adwuma obetimi akyerɛ me anu ma kro ebi ahwɛ anu ma ni ti wo hwɛ ne na hwɛ ne mo wira so anu ma ekoto ana anu ma we anu ma your friends pete so they say and all those things no doctor no obey autopsy no or you much aware say obetimi de obi fufuro betimi abɛhwɛ ama no enti zane ma say no ya na to boya na ntiase na ya yenya because sabi wo hwere odofo bi a ya na circumstances ni bebi even say obi kura wo yare kura wunua wo yare kura no wu a enya dia wo fa na hodwum on nan ensresre obey o ya but whatever it is no doctor no ye autopsy no or ya aware pa say ye betimi afre wo bia me na abehwe say o mehwe ma me na the doctor ni me kan me ntiase
or fairness and tisa. Let me as many independent examiners as possible, and there will be an idea about who can say, "Oh, family, no, I will be now. You mamu jinaho, you travel to, ye be auntie. Only the end pennies will be travel to the Nafu to no and in social media, Nessa and Nanny Pacono, in Ipabiano, Wawukrano, even no question from Crano, ni dignity, and then respect the demand in tonight will be what young could not sorry themselves before and I'm a Munipa Bonino, yet in dignity manner. But any same, I said the Cotua Bontia, and Tinayana young man and Kofu to travel to the Beno. You're very regulated in home bicha, be a police photographer, and now family no near Nipabia. Udin huni kakra so ntwa ne amane won nsem mo mfa emma photo ne nko bia those things no ewo ho nti family no wo every opportunity every chance say on betimi afa body no akoba bi fofo say asem a ye kan ye ne ye nti ase mo hwehwem mayen na nipa kro na hwehwem o hwehwem na on fi say the doctor for ne kan nye saa say saa nso so a no atwero say nye saa nso so obetwero na bia say court na ebe wa kogina na yemi nu nya ebu nkuro me hunu sei wo so wa hunu wo me hunu sei wo so wa ante ne sa ne me nyina ekika bo mu a na judge no de na ye friend say ni nim dia kakra no onim wo emre mu no na odi abu fa na so odi abibin so what I say doctor ya problem enya big deal ya omo abusuafo no wo every chance have every right to seek for what we call re-examination by another pathologist. Why? That's pa doctor or say poku sampene and I attending ka we obia within the juma ewo konfanoche aban ayaresabia say ekobasi will be free mu na yem papa nipa no ehu adekode airport ya ekun no na enye adansedie na yenyina so yen hwehwemu a papa yi waben won na wia yi yene no edi sankomo na wia me kan for dem a wo say ma remfesa mizo no eya pebinom Mizo drink no ba Sompa 93.1 FM ene Sompa TV ya wo so ame drinks no dodo bia wo pe bia no won sabeka wo ba apparativo no so benya bi ana 5G no so ba wo benya bi menim ba bia wo ena menim program a wo ye ena menim ba bia wo kɔ sa wo kɔ sra busuafo nhyiamudie bi na bia mo ye ne ade a mesra drinks yi e ma remfi wo ba ha no mu a apparativo no benya bi 5G no benya bi ena Mizo no so benya bi fresesi 0246 270 221 0246 270 221 yakoye ni wonsam foforo yanko ahoma ne so na yanko te enkomo we emfi ho yewura akwasi ade odike e wa ahoma ne so no eno ye opanyi kwanchefo kofa bae edema United Progressive Party yerei ene de wakasa akyeremu say National Rental Assistance Scheme aban pese odi betintim ho no enkosi aga enya adwuma na ye ne no ebedi nkomo ebisa no se ne nsemi odi abetu dwanye bia e kire sen na owokwan bi aban befa so de sa scheme yi abetintim ho amana ye yi a obekire ye na yetumi akoyanim ne ma yanko anwan kwanta mara sesie anwan kwanta ye kɔ no na kyerese yegyinamu ewo asante mantem ha se ya abusua efiri enura noa ebeka ne no mu a mo baba phone no mutime hwe ade wo so no de ene video bi wo ho no mo mahunu na asefim yie pa awiro ho so ampa eba ye no obi a ka se ewiase de wo pɛ no wonya na de ekura no so no wo mpɛ wonya akokofunu a wonya silver ena wonya silver nso a wonya akokofunu ene sen enna eja ene obi oka ho ene akoda yi eka ho nipa num ene dada ba akumu asem yesi e wa nwa kwanta na ade achinya sa nipa nan no de omo wodem ho na akoda no woka ho akoda keto abosom mienu abosom miensa akoda no woka ho no ade achinya obi abiem fisa asem wa meka no mo amudi yachi e wo abe fontentafidie no so no se bia wonya hunu ya orawro ma woni akokuduro nso anu ate ho kakra bra na behwe wani so ade e wo Facebook live no so no se bia fe na wate asem yesi wo anwan kwanta wa santimantamu se enipa enum edadan mu na akoda ketekete abosom mienu abosom miensa akoda oka ho no ade achinya se hwan yi o nana ye makwa babiem ya eje o nana ede na waboaboa no efiri anwan kwanta obetimi mama mene matiefo nso atibi nana yo ya matiefo na kwa baba Sompa eni se ade bechi enura ahomate be 2 o'clock am ene yenya nkra free anwan kwanta se
ɔbɔneɛfoɔ bi adi awu ɛwɔ akora a wanya bosome mmienu ɛwɔ anwea nkwanta nti yɛkɔ hɔ mo ɛkɔ hwehwɛ mu ɛde asotutu fam a na deɛ wɔn ne sɛ yɛne maame no a ne nana ewu no edi nkɔmɔ ɛyɛ abaya ne maame edi nkɔmɔ na nso ɔka ne sɛ adeɛ bɛsan ma adeɛ akye nnura ahomakye no wɔn nyinaa na dada baako wɔn yɛ nipa nan afra ne ka ho a wɔn yɛ nipa num ɛna wɔn kɔ daa wɔn da so wɔn tu fo no mu ɛma afra ne maame ɛkɔhyɛ wɔn nɛɛse wɔn da mu nti maame ne sɛ wɔda hɔ no wɔte sɛ afra ne esu ɛwɔ nam nti wɔbɔ fitiri ɛsɔre yɛ ɛhwehwɛ afra ne nkyɛn na obusa ne ba ne sɛ aname nana wɔyi ɛna ɔso obu nana da ha no mu nti na ebi a wɔn nim sɛ ɛyɛ ntoma ana akata afra no so nanso so wɔn hwɛ afra no wɔn hunu nti hɔ na wɔte sɛ afra ne esu ɛwɔ wɔn dan n'akyi wɔn di mirika kɔkɔ hwɛ yɛ a na kyerɛ sɛ afra no a wɔda dan mu hɔ no obi abie ɛpono no aba bɛyi afra no afiri dan mu wɔde n'akɔ dan n'akyi ɛde sekan akɔkɔwɔ afra no ma afra no ɛpere ɛwɔ fam hɔ nom nti wɔn di dede yɛ ne ntiatiamu ɛma amanfoɔ baa ɛbɛgu yɛ ampam ban na kyerɛ sekan no ɛhyɛ afra no nsuo ma afra no mu yɛ na mmom eduru nna a wɔde ne kɔɔ aban asabi mu kodu ne kyerɛ afra no ne nkwa afiri ne nsa nti mmea ne maame no ne wɔn a wɔwɔ hɔ nom adidi nkɔmɔ a ɛna ebusa ase so na afra no nyim na ɔne ne kunu no ɛwɔ ntɔkwatɔkwa bi ana ba wotie nkɔmɔ ne nsɛm a ɛkɔ so na wotumi hu sɛ abɛɛmaa no ne abaya no nyinsɛn mu no na nneɛma nkɔ yie na nti minim sɛ bi ɛno na mmaa bɛɛma no anaasɛ bi a ɔbaa no ɛkɔfa afra issue ne baayɛ deɛ fan yɛ policefoɔ egu so ɔmo kyerɛkyerɛ nsɛm mu anaasɛ ɔmo hwehwɛ nsɛm mu sɛnɛ bi adeɛ dɛ ɛnokura wɔm biara no nyame yɛ adom a ɛbɛda adi fefee saa ɛna nti ɛbaa saa no ma policefoɔ bɛkyee nnipa nan a na ɔmo dada mu ɛka afra ne maame ho ɛne bɛrima no sɛ ɔmo kɔfaa no efiri ahenema kɔkɔben ɛwɔfo ase kɔkɔben a ɛbɛn anwea nkwanta ɛde ne kɔ police station ɛmo maamefoɔ ne ɔmo ofie do ɔmo gya wɔ mu ama n'aka maame no ɛne papa no ɛwɔ police station ɛɛboa ma policefoɔ nhwehwɛ mu mpɛ sɛ ɔmo yɛ no ɛtumi asipi. na wokɔɔ baabi a ɔmo da no na ɛhɔ no te sɛn ɛyɛ adeɛ sɛ obi bɛtumi aba hɔ abɛyi akɔdaa no bɔkɔɔ ɛberɛ a ɔmo nhu no anaasɛ apolisifoɔ nyamfa ɔmo report ma abɔnto deɛ nanso wotumi hu sɛ wei deɛ lie bi wɔ mu nyame sɛ yɛnka no korɛ sɛ wokɔ hɔ nom a ɛnyɛ easy sɛ obi bɛtumi awura hɔ nom akɔyi afra no bɔkɔɔ na mmom sɛnea apolisifoɔ ɛyɛ nhwehwɛmu no nti no yɛbɛkɔ so ade ani adi asɛm no akyi paneɛ kɔ asɔfo ma yɛma atiefoɔ asombu ɛfa asɛm no ho nti yɛnya biribi ama apolisifoɔ ne yɛnhwɛ deɛ ɛbɛkɔ na yɛsɛ deɛ ɛwɔ hɔ biara no so yɛde ato atiefoɔ so anim ɛba sɛ a woyɛ nipa wote hɔ no mu a ehu boa bɛtɔ wo so kakra ɔn sɛ nipa deɛ yɛnhwɛ na nka mebusa no sɛ awia ma mema wo sika ɛyɛ fido fido mesrɛ wo duru google play store na download wɔn app no sisi a wonya duru hɔ no mu a wobɛnya sika de agu bɔtɔ mafiri sɛ weekends no a na yɛkɔwura mu weekends no de sika wɔ ho a na yɛ na ɛdɛ o sɛ mo sɛ wonni sika weekends no paa obi frɛ wo koraa womfa ɛnka sɛ nipa no korɔ sa bɛsrɛ wo sika na huna no wobu afu papapapapapa ɛyɛ fido durusu sisi a na download wɔn app no bi *711 star nebo 9 na miɛnsa nebo ash wonimu ya ma obi nyama wo asɛm obebusa obiara no iya no l'agent epre owia no ayɛ fast no akɔ wi ɔso senior high school we no amamata education yɛ dwumaku a ɛnhyɛ abanse wɔ se fa akora no bra general art business sanso na home economics agric science ne general arts anase general science abusua de wo mu ni kunsu wi ɔso ha ya ɛnyɛ sɛ hwi ɔso ho asɛm mesraw nti sɛ bi obi wɔ sɛ hwi ɔso no ɔdɛdɛ wo sɛ bra ɛnyɛ hɔ ho asɛm ne yɛ kan kunsu ha ya ho asɛm tapakwan so kunsu ha ya ho asɛm ne yɛ kan ba bia wo sɛ bia no fa akora no kɔ akora no wie junior high school na sɛ bibia ɛkɔma no de a oh what he akora no wɔba yɛ free adekyerɛ yɛ free ba bia ɔbɛda yɛ free textbooks past questions me ade nyina no yɛ free akora no obɛdidi a mean say tam mo sa akora no bɛba no ayɛ tɔtwe na fro nyina ɛna ɛte agu yi ɛyɛ wi ɔso senior high school kunsu wi ɔso ha ya wasante mantam frempani4 cca 0547 83 1580 0547 83 1580 yɛto nkra taw na yaba nsɛm no pii aka akyire a yɛde bɛbrɛ yɛba ya na yɛkɔ tekni akɔhwɛ sɛ nsɛm a ɛkɔ so Christian atwitwa sam ɛyɛ no korɛ yɛhu no anase yɛhu no deɛ wɔ mu bia na wia yi yɛde brɛ Ghana Fue! Yay! Fido Asisemo! My people!
Fido Transform Demo app. The new Fido app is pink and much more. Yes, your loans got quicker, simpler, and friendlier. And your loans in Kwa, ya add Fido score. Ya de Puma unya besia kesie. Any insihu kakra bipe. Entifa wo Android phone. Na install Fido app every Google Play Store. Sisia. And now dial *711*999#. Channel Sosa Comfortos. Fido any agent bia. Untueska ansiyama obesia. Ekwena befaso enya loan. And say ube download the app no ewo Google Play Store. Fido. Fido. Endless opportunities. Sompa. Yeah, that was it. Now, Yama Wakwaba. Yeah, quite from. One sample from one, a buying a yan sell this be ebe go aquam, na san sheye. Ordinance eba to second-hand appliances so free microwave na second-hand nenkwade yenkra enfamba o man mu biem enam weso ama anobaba ye bebre akoso ewo ma omkra enuoma ye edeba o man mu enuoma o behwese mra no ebe ye adwuma yabekwa homa no so yensentwe ni kwamiredu ewo so wabobon nsama hodo na no kwamiredu Minyaba Kwame, me mo hamu akwaba o. Majusi aminyaba. Kwame, eba second-hand appliances na ban pesa ode ne nsa eto so na. Ensam ban na waboabo no edema ye ne etiefo awie. Yo minyaba mame na wase sedia wadi kan edi atiga no ewo ene abonte ayitu ye efa nyoma hodo a amanfo ekra free amanone edeba ne kire home second-hand appliances a ya amanfo ekraba dwumedie yi ye twebi a obehu TV ahodo ti fan ahodo ebi enema a ye di ya adamu a eno edoso bebre no enum bi na na yitu hwan mo ye ni amanfo edi ho enkomo ne ahwe na ya nanti mu a manunya ba sɛ wokɔ baabi a bia amanfo tia no sɛ appliances na na sɛ saa nyema ahodo a ɛwɔ hɔ no aburokyire deɛ no ene gan ene emo no a ye krade ba no ni nyina wo me sɛ ye disika na ba deɛ nanso sɛ tada na wo hɛ bia second hand no a ɛno ya na etumi bua nifa ana sɛ etumi bua setena sɛ bi wo na ne bua no ɛwɔ fam kakra ɛno nti na ma wɔn a wo ho anso nkwa ni mu no etumi tu ani bi na ɛno mu no me ba saa bi deɛ me nkasa nkyɛ ma ba me ne ba ko hɔ nkyɛn ɛwɔ abehye market ha mu a ɔno dwuma odi a no yɛni di nkɔmɔtiew na fi yahwɛ deɛ ɛno so ɔno so pɔpɛ so ɔka fɔ menya me ma aha ade ba Sompa FM so yeah definitely yo said ya yedi kan aka ho ene ba yehu enwema wo ha mo wo TV wo enwema hu bebre fine ayo ene sa ne nyina ya de amokraba na nsia ka o ti nkomo akoba se hu ansem bebre na betuga asemi nsia na usi eje no wo a wo yehu adwuma na wo krebi ba na fi moto bi so ma amanfo na ase ye fe na eda we talk to the market we said can say acquire by the first analogy commission the first one and then acquire son if you say nema hodo a can say original son dey twa message media no sane man mu fa enye no kre if you say what say a twen kania dodo enti home use a ene man twen kania na the yanti ase ne say emo ene to a ebeda no home use you know wo kwa bi kire anya say enye enti na wagi ase wo use shop omo se factory na omo wo no omo pese omo se sane memtidi a di 1 year omo yi ni nyina afiro no de foforo ba begu na yakwa akọfa aba na ya ba beton eno wo se etweka na nti na wo gya yisu na ye se busa se yekoton mo no a bian na ye nto na mu yekoton mo no kra na yisu na 1 year ba etweka rent ndi enya yisu ana ye hunu ye wewe ma hunu se nipa bi na pese omo dwuma mo mkoso no de bu obi adwuma enu nti na omo nam sa kwa no so a on pese o mtwa o yisu dwumadi mu no nti na jese kwa bia so no nka aba benya o ke na so ugu ana se je mo enka bi me enfa ma no de minimum se adwuma bia o ka se wu ti no se ye obu ha e dada dodo ana se se ba o mu dia ye ti ase na se wu twa mu kura de home use se lead no 65 watts ya sa na mo no so 65 watts eti hu de ti a o ka se home use do ma na makra omo sanchire mu ni se obi de ba no be use se ba ko abmienu anan de ba makwa amana ba
ana so be ma kwa me na yusu ne mu nya kane akro no a na kire say bibi ewa chiri o se so ma yehu ana say obi wa chiri a onam so akwa no fe so otwa obi nso adwuma ne mu ho mi so adwuma no nipa o mo ye no aban ne hwe say Ghana ha na o mo ka standard no ye standard na ni say ehe ne yatimi ayakoduro mini abe ma me pacho me nkasa nkwachi kura no a o ba carpenter adwuma yo carpenter furniture o mo ye yo home use e ba ye wo mo edi nipa no obi betima akwa kwose carpenter na na bia ma no obi betima akwa mini akwa me meda wase yensu ye ne second hand dealers ahodo na atwetwe nkomo yentie sene omo so de omo nsam no atu dwafae aboy e wo kwan bebrebe so because okoto emono na emono ne bo na eden so no enti no obi ba na so ka so to emono na bi ana ni sika na so basket hand ne de otimito e de ye adwuma kakra e na ye so ye ton so abo kakra so enti government eni kwa se ojai se ye nya we say no second hand goods no ba bebla esa emwa ye me so emono ne dada ne sika no ma second hand goods ne brand no ma mo ye bahase no brand no mo ye ba no so omo ti anwode ne so but the omo no e use ne de omo ma anwode ne quality said e be ya omo no so emo ti se tuma kakra bi ba ho na so omo de ba ne estimate me prepare ne estimate me ye ne ye kakra ne ye ton a every say e bo so kra sa e kofom sen emno no be ba se emno no bi ba akoto mo no be ye na be bi ya be pa 3 months 4 months 5 months mo no na say but beto scan hand goods no betima di 1 year enti say ba na se yesu ye kakra ye yesu ye ton kakra ne se yetime prepare ne to ne bo no kra de scan hand goods no enye no ne mo no na enye no ne bo no kra no dense home use na ye ne ekoto no the me free say no so ebonti say aban twema wahaye pa ano baba ya no ene ekoso no ebisi ane saban ede ne nsa eto second hand appliances so ebe de person say the brand new no ne epebi so se da bi second hand appliances no ena yensu ene je ho yankonsem fufuro mu ana ye ko Turkey abrochima mu sesia na ye ko Hataya Sport boboku no ho ana ye nua be ma Christian atwatwasam wosina kan edema Hataya Sport boboku no just 2022 ya na okosan on the 6th September na osan ye sa contract no edema Hataya Sport boboku no na sade Ghana fo nyina no ebisi ye hu no ebisi ye hu no ne ade a yenko sesia na yenko hwede ewo ho ankasa na ye hwe sade de ekwa akwesiesie ye dai na Ghana fo ha enti pe wo checks no kire se atwudie won sha mananum ne mum omayi no ba bia woda na munim asem na sa na sitie because team penifo na Hataya Sport penifo no ene frɛ Ghana embassy ebo mama ne se mo de hye na ye hu no ne mum oje ayarehwe ti akwanya na nkomo so person be hospital ho akwakohwe no eno no munya nyaaye ti asem mo kan de mo chese ye yi atu nanso hospital ko wo de sese de ye nim obi diama mi busa sansem onyina akere se ebi nso se nipa na omo ayi no no wo se Christian atu na enye wo noa wo ye wo checks no kobi Christian atu wo ye mo timi ayi no na wo da so sefom ho be jo betima say okay the omni say me ka say metimi confirm esi so mama na ebia me ye aba be ditro because adi we no dia akwa no openi say o kan wan kan ya anhwa na won sem na kwa bia ho enra me ma motiefo ya wo say ne personal baba a wo yi no Friday ni nyina no na one nenam be pa jo motimi nka me tun ka pa kobi yes me ne personal baba edi nkomo anope kwa masa frɛ ne personal baba ama abrantie frɛ no Bernard Benson a obo Kaisari Sport ne baba no Bernard Benson tepete no waso ne Bernard akasa ama Bernard se ono nso krampo nim hospital achu eda information ba bonten se team se omayi no sa no nso nya bie even achu teammate ankasa a o France ni baba ne so na kasa the same thing ene ekoso ono so oni ba bia achu da ti se teammate na ankasa kwase ohun onfana ni hu achu a ama Ghana embassy ene Ghana fo wa yensu ye hu decision ye take se for now sabre ya ye no ka say don kwa bo pepepe e ho no abosen me no ka say abo no 9 pepepe anopa na anwumre no 9 pacho ye lidi mo 3 hours hey sesia ya me ne wo ka say de me kan sesia e wo Hataya Sport boboko no asio ye kire se nipa na omo yi no
enye Christian Achu. Okay. Asemo. Enti Kobi adwuma no de wo kan mete wase ne kanwa na wo kan fi se enipa eti afidie no dɔɔso se wo kan se bi na enye saa no a na akoya asem foforo bi saa papa aha nti wo de wadawroma saa bre ya nwumre na onan aba wo hoyi de minim se ade be che no bia na yenso yakoda nti se ba ne saa no a de wo ba boaboa no bia na ɔkyena nyame ya adom anopa na wadawroma na wa me yenso yaso atibi memfa nkame muda yɛda ase papa me tu ho na mo nti de besi bia no de be ma mo writer na se asa aka se bi mu so yatoa so yɛda ase nua be kakra betimi aka de atwa to ne se Ghana for nkoso amompaye na atwudie no emre mu na asem na ansi o Istanbul ne de me hye Ghana for nyina abo ka kire mu se Ghana for okroma no ye ho ye because Istanbul ye be bia Ghana for tu kwa ba tekino do na ha ne tie metima ka say 80% of Ghana for tu kwa ba tekino Istanbul ne wo Istanbul ye nya casualties bia e wo hanom enti ye ho ye nemom ye mompaye se ebi ntoa so na ensa mesi o Istanbul biom Kobi we kwa na me refi kwa se na ebe ma adwum yenim se Prince Ra Ochire ge ba akwa wosi akan de ma Hataya Sport e ma na side no Ghana ni ba akwa bi ka omo de se omo ye save wo ho omo ye save so far there omo ye save Achu and the only footballer wo free Ghana asem we say aton Ghana for ma ba akwa bi kra so Besiktas omo nyina e save yeah yɛda ase Kobi yɛda ase pa ye no ma Kobi J ana yɛtene nkan Christian Achu de awurade hunu mobɔ pa o sade wo si ya adoye no de awurade emma abranti na nimu ngu ase e wo wadoye kwan so sade abranti si ya adoye ne duafo ayarefo sade abranti awurade wo si bua wo mo no hwɛ so na gye ne nkwama no pa na gye no na awurade nipa wa na ye hwɛ wo efise ba bi adu no awurade gye se wa hwɛ sa adoye yi so adoye ya abranti wo yei akunafo wisia ne nyanka na awurade hwɛ so gye abranti ma yen na nya sa eyasem me mind adwuma dia me menda bia na ba wakwam anwumre no nsia mpa mu kosi no nkoro ya me nsia me menda we na yemfa enkomo no emre wo hawo ne ye de he wa mane no de yaro no de na ha wo abe heba clinic ta no so patrapa new site ho yaro bia dro bia nkadem hwan wo boade de kwa ho te pupu wo bidi adro no nyina so ye ya abe heba center ta no so patrapa yaro bia firi hene koka hene ne nyina no obeyiri afiri honum enu tie men kasa bebere me de bia me kasa de wo wa bibiduro woni mu de ya won ta nkasa o ne mo ekwam de wo mo ne kwan ma me kra de kasa hokra wo mpe bebere wo se bra trase na men trase ne mfa ne mengu fom eye hunhum anase honam enkasa bebere 0243 34 5392 0243 34 5392 na wajo so silent night guest house and event center. Silent. What you ding? Aduane siwani mu so silent. Drinks no silent. Environment ni silent. Into a silent night guest house and event center. You know the deal. What? Me say, would your programs be a obeye bia no ko? Aduane bia wo pe bia no frɛ wo mo. IPT Kumasi IPT haya nyantra ne ase kwan so hwa watra police station no enkwanta ne to aso no hwa na silent night guest house and event center wo from sesi se bia me na mebo a wo de from sesi a koda ho ne hwa ade 0540 94 2916 0540 94 2916 na waje so ya bra na so ntie nyina so awie na yemfa ensem nyina embra na wie ya wote yenka 93.1 FM no achi 98.9 ewo bono ene hafo mantam no emu yenuanom centers bebre so taye chi awie wade nsem ma de se ya edi akoniaba taxi drivers truck drivers pragia aboboya adwuma mu afiefie mu kwankwa nuase enwuma mu sen mu montenso yeda mu nyina mu ase asante abu Benedict Kuku akosua so mu Libya Burgers of Mami Premier ni akwaso ajewa akode aban nipa mafia maame ya mofi ene abusafo nyina mfididam so mo ya adwuma na kama edemaye nana kwabra kese na afei akua bo achewa asampa etia sabe Rocky the Darling wahye nwom no kufu ya obesam mu dia ma ya da asem wa ha Sompa. Playing only the best music in the world.